Bremoto Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamunina ha a branson see the SOMPA Kasebo, a Somo Kasebo if SOMPA 106.5 FM Accra no, and I'm your headquarters a Wokumase, and no a SOMPA 93.1 FM, Aiko 100.9, Adam for Radio, Ewo Paris, France, Takwa SOMPA 101.1, Tajima SOMPA 106.1, Sunyana SOMPA 98.9, and Kranza Mensonum a 90.7, Mankasim a Kingdom 106.1 FM decoder Subebia Radio no a SOMPA FM, your Facebook page no a SOMPA 106.5 FM Accra, and a YouTube a SOMPA FM Live, your website no a www.sompaonline.com, Kanesh Urban Radio so a Kanesh Market Oma Pitim Diafaho, and a Doma FM Doma Hinkru, Wamonsu Swasuma Womode e Buamo. Ye kamu se time heba misha edruna wonumwa etu malaria se honam ye wo ya ebre na sano ebo ye chidom hajia special local food eduane papa fie wo se die eduane pa na wonya kwatenten kasa natural mineral water ye nipadua no ehia ensuo papa ene nsuo bi akeke kasa natural mineral water wedding eyie bibia ensuo wo de be serve wo wo eno no ensemo a ye de sommo enne awie yi de mo akotene no ebini Ghana Mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama Neya Yenoka say Wakopiemo ewa Geneva ye no ewa Switzerland memo wase ekabe se $78 million edomain so ewa fahini na enhyiamudie no ase omampani akasaka kra ede afa pomden ho nhyehyɛ ya aban ede gu akwamu sɛ de be ya free primary health care dwumadi a wɔmode ba no wɔmbetimi aye no wɔmaye niye Abombe piem se abronye a ye chi no no ho asem no edom kuma ewo mrahye bedwam akanse bi afa ho a ye de betum anim awie yi Onyanyafo kwa bramita kando ayeswani a wono shapo muden ho sam so wosi anesefo a wanu ba befa wo mu nwumem no enche krata no ebepiedwa Food and Drugs Authority atnae no woma bekire ensemu ne enti a KWOFIE eda so ewo emontene eso aye ton wabra empinifo abra. World Health Organization WHO as the Democratic Republic of Congo omagiatum sampa sabre de Ebola yare ani edi hu nkoma no pay ebiesi wo ho Owura chama wutumi hu nsamo empinifo kire mu se eyekuo bi ena eye sa fraud nsensem bi mi yede kwa akwahye no ede nsam no mu kire mu yede obekọ krachi is mensino emu abeto dwase eja ato ama efie beye enan eni akire die enema hudo bi ya ahye ne ajapade ya asai no bebrekwa yebekọ nkwanta ewo oti region na kopiem se ye kohu eniema bi a nkrofo gidi se ye akode na eba ne sei na kokumpeni fo abamane se womo akwakwa kire enkrofo bi a yesusu se wonom edili with indro ewo oti mantamu afei enkramantamu ne samno SOMPA FM First Lady Ma Melodina Mahama ene asoye hye emane mema nkoda bambo ho nsam so atu anamon akopie mu ni adwadifo a wo mu edidwa ewo makola kokasa afa arehosam a eya babeto mu ho nsam ewie yedenam ewo kasebo no emu Ensempi kan we no ho ne de som se kasebo efri SOMPA 106.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esom wa wie yi eyemme die nyame yehira no AKOSUA ABOAGYE ubetimi so afrem AKOSUA nhira mene me adult children Abena Badu Adepa KWOFIE enafi ADWOA ASARE Ebusia yada se yede nsam no enchiremu esomo na yeshase afri Ghana mampanini His Excellency Yera John Dramani Mahama nakachi na amane ni chiremu se ne ya mene okasei opani etietia ne chachamo ene ne mpanimfo akopie mu ewo Western Europe eye Switzerland memo ekura no edi Geneva na adwumadi a wanum ekoye nyina efa sede o my Ghana yaso yahone ya mabetumi yaso yakwankoro na bibia etumi akoye enti 79th World Health Assembly and adwumadi ekoso na Ghana mampani kasa no and wadi atudwa kire mu $78 million yesika bia eno no eye akayeso na sesika yi wabubum akire mu
upiemu ewo eye bambo mu nsemu upiemu ewo wamu a wamo hwayen apomudi mu nsemu a sadia from 2025 sikai enuoma wamo de yeye ene sadia ababa besi ene biaye a won pese wamo ewura ema sakai efri yekomu no oto ne boase echeche mu sei ebusuya yegusu a yehwe sa yensa ebeka ebrasa na His Excellency Yura John Dramani Mahama wacheche 78 million US chopper boat dollars na wachire mu se wohwe mu a HIV/AIDS programs no from 2025 ebra wonom yasia ese ye test na no ka wonom aye ne free ade ama adehye bi na wom so a wom ntimi ntonto sa anti viral drugs no eye HIV nru a wonom no nom no aban no efato na bam ese wom ebeye ho bibi ade ama adehye a wamo ntimi ntonro no na nke ye gya ne free na ne nyina ho nsam ane wo kyerɛkyerɛ mu ewo bra 79th World Health Assembly no ase ewo Geneva no wode sansemi eto dwa no aso hɔ a wowie ye wasanso kyerɛkyerɛ mu sɛde COVID-19 yade yi eba ye ema Ghana ye pa ye ho sebre ya no ne yade yensa esi ye botomu a ekosi bua so sɛ gan ne nyina Ghana mampani ekyerɛkyerɛ mu wasimfinhia be sɛ ensiani ɛna wohwɛ mu a sa global pandemic ye COVID-19 yi yetumi aboa ye ho so nkakra na wo man bi kura hɔ no mu a wɔkɔ fam no wantimi ampagya no mu bio na so Ghana de yetumi apagya ye mu ne nyina no okyerɛ mu ya wɔde atu dwa ne nyina no wɔkyerɛ mu sɛsɛsɛi ne de sɛde wɔn betumi aboa ama aman bi a wɔn betumi asɔ yasene no wɔ ha mu gyikyɛ mu bɛ sɛ aduanan ɛna wɔn de nneɛma egua kwa mu a ɛna yansam wɔde tu dwa ɛwɔ 79th World Health Assembly ɛwɔ Geneva a yɛn so yada ne atwi ɛde asomo na omampani enkasae no wama ne nsɛm no anso hɔ no mu a wakyerɛkyerɛ nhyehyɛ ahodoɔ yɛ apɔmuden kwan so nso aban adi gu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ nisuadeɛ hunu wɔn betumi atrɛtrɛ mu na wɔn ayɛ ne kɛseɛ ne titiriw paa ɛne free primary health care nhyehyɛ yɛ aban ɛde bafei ensakyerɛ ahodoɔ yɛ apɔmuden si akyiba national health insurance scheme ɛno nso wɔn bɛhwɛ no wɔn ahyɛ mu kena wɔsɛ nansɛn mu ntɛm Ghana Medical Trust Fund a yɛfrɛ no Mahama Cares wɔn kɔpa ho ntoma ne nyinaa no ɛyɛ sɛ ɛba bɛhwɛ ne titiriw ne nyarewa ahodoɔ a ɛnsa ne yɛn pii no ya na treatment no ɛkyerɛ sɛ wobɛhia sika kɛseɛ na wɔde aso asene wɔsesa ne ma no nyinaa no naban ɛtoto atrɛ mu yi afempinu ne aduonu nsia akohoma sika esom 34 billion Ghana cedis and wɔn hwɛ nim sɛ wɔn betumi ɛde ayɛ investment ɛwɔ apomden atena ɛhɔ no ma ne nyinaa ɛbetumi abamfasodeɛ pii ɛde ama wɔn Ghana. As an advocate for African health sovereignty, I'm obliged to demonstrate this practically at home. And so in Ghana, we have moved beyond rhetoric to implement calculated, aggressive policies that place the citizen at the center of the clinical encounter. With one of the more successful national health insurance schemes in Africa, Ghana has an insurance coverage estimated at 66% as at the end of 2025. This still leaves about 34% of our population without coverage. Besides, the NHYIRA has been focused principally on curative care with very little attention to preventive care. To mop up the remaining population not covered by the NHIA, we have recently successfully begun implementing our free primary health care program. By removing financial barriers to the most basic and essential services at the rural level, we've ensured that our citizens in the remotest regions of our country also enjoy access to quality health care on par with their urban counterparts with an eye on preventive care. And we're grateful that the WHO, led by Dr. Tedros Ghebreyesus, was among the first to congratulate us on achieving this significant milestone. Ene ya yekotie sesiei eye Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama. Meka mu se prentobre kasebo ena wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra yi na we ya ho Ebola mum wie ene enemu World Health Organization for say Ebola no Omagia to say Democratic Republic of Congo ebiesi wo ho na eye public health concern and say emergency ewe ama DR Congo empanifo agia tum se ampa enipa beye ahanu aduanan ensia ene omanya yare ibie wo mo nso o mafiri mu no eye beye aduochi 80 death ene esie ewo Ebola yare yenwe enim wo Ghana ha se Ebola yi emane musu sa no sa Ebola yi de eye no ho ne de eka wa na ese de wato ho eti World Health Organization WHO a ewiase kuba tankese o mo hwempomdin ho dwumadie eso mo ma wiase nyina aso atese
Democratic Republic of Congo bi ho eti Ghana for ye de etu kwan bebrebe ye ne Nigeria for baabi ya be wura kura bi ani ho akoso a unhu Ghana Iran o Iraq yo mo ma ye nyina ya so ate se bibi sei na asie na o ma hin kro Kinshasa ho no empadifo ni abre papa omo ba omo ko WHO say sa wo hese de virus DR Congo ho atretre na manipa bebre na die mia ama Uganda kura na bia kwakopie ho ama Uganda ni bia wonya mfie aduonum nkono 59-year-old man nanu ya wadaya ye kan say Ebola no ne de ye positive no papa ye wuyaya eti yare na nye DR Congo fo nko na emene womu neighboring countries na sa man ye cha womu ho hia no womu nso ebi aka womu asami so mpaka sebo ye de eche de be firi ma babia ye nyuma so emfirim Ebusia yara so agyinamu ewo apomuden ensemu na opani a wono ye soani a wada apomuden aso ye no ano ewo my Ghana mu eyonnyafo kwabna minta kando wono ena ye sehwidwa bosom rahye bedwani wakasa kyeremu se ensem bia ebinimo eka se recruitment exercise ya wono eye ewo naso ye ho no eye scam no wose nukura bi anim wose na emom de etienie ewiase se ekomo de abrewo a ena ya wo su ne nananom wase wo hwemu a enipa be se 100,000 ena mprempren ya wo mu ni adwuma ya wasenke fa wo mu nyina ewo eye health enya nurse wo mu tu sen wo mu kyekere nsa no wo mu ye bibia nanso aban no sika wase wode fa wo mu nyina no wo budget ya wo mu ye no ebetimi afa nipa be se 8,000 medical officers enumu na mprempren wo mu ye nanso wase wo mu bie eye portal no a na traffic ya chi a woji hu a enye na ne gosuro yi said ye ekonyani enu na ebi mu ye wo madwen se ye scam no wase nukura bi anim enya scam na enche wode enkrata ededa da ho ebeba monten emobi ato de sasem nyina etodwa wabra ofren semtrofo enu omudi nkomo. About 10 people enter at every second. So it's very, very competitive, and it depends on where you are, your connectivity and all that. I appreciate the concerns, but we have a challenge at this point in time, and so we'll do something that everybody's heart will be put to rest. I've heard people describing it as a scam, that no recruitment is being done and all that. Don't worry, you know how I do my things. At the end of the day, we are going to publish everything. We are going to publish it district by district, region by region, where you go for your interview. So if it is a scam, everybody will know. Oswania wono wahye apomuden ehonsam so ewo maimo onanyafo kwabna minta kando wono enene SOMPA kase ensamtrafo etwetwe nkomo enti mu aye befa munwuma mu nyina no munya botre enya scam kora na emom aye jame enuti ena muhudie muhui wo ensamfofro emunu Food and Drugs Authority FDA adwumakuo no woma baba kyeremu ni enti ataki tail ya ye friend KWOFIE no enso eyade se FDA mpanifo woma brase saa aduane no ana enam no ehun hia se esese ewo emontene so nti wo a wonim KWOFIE na da e Facebook page no so na manfo we ewe no enya asem ketewa ni ekyerem se 1999 ene e brase aduane wo Ghana ha 1999 no bepemene omanfo da so fili we yo bi favorite dakro wanya bi anwe kura no wo yawu no mo se ne nti a emwa ne se srade na ewo mu no edoso ama se wode ye aduane ede bia wudi a ida se obeye kese aboroso de efre no obesity no ana se obenya hypertension yade ni bi akoma yade ene niam ahodo bebre ya emwa ma pomuden wonsam no entimi nkonkan obu ho no watimi twahye brim yesi wo wonso ye de be kopia ya asabia no yesi wawu na nipa ye onam wo wanyare o boa sradia ye nipa bia mu se tam ni nyina no niema bi atiti se no etimi de ba no wo mu se sade wei no yanyam free Ghana ye dwama so a ebe ha adwene nanso FDA fo aba be kire mu se niama okon no aye den a bepem na KWOFIE no yentimi emma nkrofo nyaidie ana wo mu nyaiwe ne se okoye port ahodo no a yede enam no frama no ne eba no a enkrofo nam kwa abone so de efre no smuggling no en wo mo de faba enti wo mo kra port wo no wo mo hunu ne yebeye na ewo edwama nso ne dada ena enya de so mbetimi anante shop by shop coastal by coastal se wo mo kwa kosizi take tails a ewo omanfo shops ahodo emu enti wo mo de sesi a wo mbetimi ane se wo mbetufo no mo ama Ghana fo nyina adwene abaso se KWOFIE no eye ade bia enwo pa ewo mu no edoso enti wo ye obi ata penewe a ida se obegyae
ana wo bete so kra se wo we no 3 times in a week a te so ma ne mra half na je se enu de wo bedi ne da kro no kra kete bi wo mu aba bo so me miensa nan na bia wasan reba ko san se fat na ewo mu no eyade bia edoso ye pa enu nti Deputy Chief Executive ya wada Food Division nano ewo FDA Roderick Kwabena Dade Ejeyi ena wodi se futuwe ekwa magana fo se enam kwa abone so ayede enam no efa amanone ebenti no ama se wo moye monitoring ne sa evaluation ayede de ama nti wo a wo wie no tu hofo na hyese enuoma nyina betimi akoye sanse yade we anasa sa nam we no etimi de yare bone ebre nipadua no eban so wanhwe ya na kyesa asama ado ena ede wo ekoniti we eye futu a FDA fo ede magana fo nyina ye kan wusa SOMPA kasebo na wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra ye de somona time heba mesha edro no egie abababa minority anase dom kuma wo mahebedwempa no deni wasan ye mahebedwani ewo afutu abatompesa so eye honorable Alexander Kwamena Afenyo Markin wodi atudwa se wo hwe kwan a owura Kwame bafo etafre na bronye a wono na bono regional chairman eno no ma the new patriotic party amanyuku no se wo hwe kwan aban we de ne faso a ene PNDC era ewo Ghana bakosem no ensunsuye bia na ntemo ene PNDC se de ne PNDC fo wo mo famra nya adwuma ye de wo mo peye kyeche nkrofo boye maame no wodwom ene ade no ene sabre tietia nkrofo fa hodie de wo pa kye se na PNDC fo tietia nkrofo fa hodie so no saa nti Ghana bakosem mu no ana eye bebi a yempese ye bekai ye fa ne the dark history of the country na eye sabre no amamuo ne amamre ene hyehye ya hodo nyina funu mu no ebi ena ye hu na bre wo yensa drofo nhyiamu NPP headquarters wo Asalam down ena wo bo amane se Osanyina Afenyo Markin si wo kirem no asisu dia se current administration ya His Excellency John Dramani Mahama 10 animu na odi wo kan o ma dwen se o man ne justice system na temu odwumedi wo betena so if so see NDC for the ni mo dada say rule of law anase ye de mra ye adwuma na enye wo madamfo sa rule of law no wo mo mpekora etin wo mo ba ene wo na wo kasa na ya kyekere wo etu shakra the criminal libel law no eye abinda daya MPP for wo mo akora na be yi free office NDC for the efititi nyina no se wo kasa pe na ya ka wo kasa board ya hye mu enti ono Afenyo Markin no wo kan sisudu ya se owura bronye DC kwan ye fa so obeche no ne se the prosecution e koso na atimi sa temuafo nyina ada ne nkwada ne ne ma bi e koso a na eno e ya tete nti minority for ne se wo mo edi nsem bi atudwa se ne ma e koso ne nsem ha eti mpanifo nhye na wo mo entu ase kura na wo tumre chiresi se 1996 editors biti said na Kofi Kumson ana the Ghanaian Chronicle wadano ena Ebenezer Kwekunso ene Tommy Thompson wo munyina free press ya ano no so ewo ho no kwan ya fa so de wo mo fa so no na aya tete kese papa na sei ena wo kyerem se ase ya famra no ene edi tietia wo mo a yempe wo masam efa hodie so Invasion, my lord. Bienvenue, monsieur de AKOSUA. C'est judge, Otunika se Obunko remand. C'est Yebedina Semivi. Et comme nous n'avons Supreme Court judges, Court of Appeal judges, High Court judges. Monsorin Kassa, na de AKOSUA, et comme nous n'avons et yet, moi, nous devons nous finir. Yem Pampamo, Yebe Kassa, nous perdons le mandien. Mon cas contempt, nous m'envoyons en prison. Yabeko, Yinso, Yana. Party they went through similar ordeal and never broke them. At every turn, the scales have tilted not toward the protection of liberty, but toward its curtailment. A court that allows itself to become a tool for silencing political opponents has ceased to be a guardian of liberty. It has become a participant in its destruction. I am aware of the climate in which our judiciary is operating. I am aware that this is a government that has shown it is capable of defiling our constitution to haul a sitting chief justice out of office. I am also aware that some members of the judiciary may be afraid. They look at what was done to Chief Justice Tokonu and ask themselves whether standing up for the constitution is worth the personal cost. Eni ayati ye osahene Honorable Alexander Kwamena Afenyo Markin awo no na dom kuma wo mahebedwem wo ye wo mo ban no dani na owie ye no
ɛna wɔsan bɔ kɔkɔ biem ne kɔkɔ ba wɔkɔ ne sɛ deɛ yɛfrɛ ne culture of silence na wobɛhwɛ na yɛaka nipa no atum wokasa na wosuro social media yɛbɛkyew abɔntena yɛbɛkyew radio yɛbɛkyew TV yɛbɛkyew no ebi na aban ayi. Never again shall the machinery of state be turned against citizens' right to speak. Never again shall political opinion be treated as criminal conduct. Never again shall the instrument of national security be weaponized to detain political opponents for the convenience of a certain government. And to those in this government, I repeat, who believe they can abuse power without consequence, I say this clearly and on record. The day of justice and accountability will come. It will come under this parliament or the next, but it will come. That is not a promise. That is a constitutional certainty. We built this democracy to last. We will defend it in the same courts where there seems to be some injustice. In parliament, where there is advocacy of the people. And in the full glare of public opinion like this platform, the party has chosen to speak. With every constitutional weapon at our very disposal. The culture of silence is not coming back to Ghana. Not now. Not on our watch. Not ever. Omusi ensida si yebeka Ghana fo kasaboa hye omumu yebekasa emfa wo se tuo kura na yedi besi yapampamu a we ye honorable Osahene Alexander Kwame na afenyo marking edom kuma wo mrahye bedwam no wo mo ban no dani no wosan ye mrahye bedwani wo afutu abatom peso aso abusia yada so agyiramu e wo sonoma no ensemu nti yefra bronya so de na yekọ owura Bernard eke chemai wuntumi ninsemu yenyina yanim se entansan yade ebo no na ne sebre so no wo kwakọ atopade hu na awura beho na so no kwawiase na hu ni stage bi so a na ni gye no aba na kyese emra wo manyimu aye adwuma empanifo e de krata aba monten no pani e wo kasa yi eye twetwefo pani na bedi akire e de ma the New Patriotic Party MPP Owura Haruna Mohammed wakasa akire mu se obetimi defend Ashanti Regional Chairman eye Bernard Ntwibuase akọ chairman wuntumi obetimi defend ne obetimi defend ne kyena wase entansa ba kwa yade abonu eno no efasi kabi eno no free eye Exim Bank a wa mu kire mu se wo bedada bank no agi bisia bi edi fra afa ho no mu a ewiase no wabu bank no afa so eno no kan nsem a ye atwe na boa so e wa asem dibia no onyonyafo Haruna Mohammed say sansem no nokura bi anim na wase wo hwemu a document ya empanifo edeba Accra High Court wa enu ni date ya na ewo so eye 15th May 2026 no wanu mu kire mu say Exim Bank set 2018 Owura Bernard Ntwibuase akọ ene ne mining scale farm no wa mu baji sika bia ne bo som 14.3 million Ghana cedis ya no wa mu yesa wa mu de kwakwa ye form agudie hu dwumadie na so no wa mu hwehwe mu ahu se dia ya frane defrauding by false pretense no eye adwuma e wasa loan no obaji ye ne mu na kyese wode enada asem bi aba baji ade e de afri won wakache eno no eye baako ebie wo so wa mu kyem se forged document enkrata animu fake ele no so wode ebeji sa besia no na kyese akwakoto so mienu money laundering eno so ekosu ebia eno no nka nentansa ho ema ne ye miensa na intentionally causing financial loss to the public institution na kyese ye nani da ho pa ye ne boapayo ese Exim Bank no wo peso wo bo wo mo kro no mo bo fom se tam entinentansa maako nanyi ena onyanyafo Haruna Mohammed kire mu se wo mo date ya wo mo de ba 15th May ye you know sa cha sheet no wo no matrotro wo so no wo so wo ka de esi ne bo kire mu se wo no oba accuse aye Attorney General Owura Dominic Akutinga yini ese eye we no ekwa te se political rich hunt bi ene wo mudidi dwuma nanso no wono no hwehwe mu kakra wa ye ne de sa besia no Owura chairman Ntwibuase akọ ene Owura bi a ye fra no Thomas Ntwibuase akọ wo mu mienu no wo mu din na bi mu so wo mu ye anuafo bi nso so wo mu ye abusuafo no a wono ne de wo tonkunu magu ne na ase ye hu no besi nei no wo mu fa kwan papa so kwan tre ne so ene kwaje sa besia no bra wo ne sompa kase ye etwe komo no ye twi bi. The Ashanti Regional Chairman did not pick a catalyst to go to the bank to pick the loan. If for anything at all, he went through the due process. And if they think that something is wrong with regards to how he was giving the loan,
then it must be the bank, not him. So in these particular circumstances, you can see that Wuntumi is a clear target. They said Galamsey, they went through, they are not able to even bring a witness. They are not able to even prosecute their own case. They are running away from it. Now they are going into Yoko and looking at something that they cannot also hold on. All these things that they are doing against Wuntumi and all party members of the New Patriotic Party will come to nothing unless they just proceed with their persecution. And if they proceed with their persecution, a day of reckoning will come and they will find themselves in the same soup. Ora Haruna Mohammed, Deputy General Secretary, Edema MPP Amanyuko, were no so some, and I had the nature of the Asumo. Abusia Yaka was a Sompa 106.5 FM Accra, Premto Brekasi Bo, and Yadaswa, Yakin Kain Edema Yadu, call Krachi East, Mensinu Emu, Ewutimante Munara, was some more beto Janese, full a new community, ye one potem one month for dime bay and 90 echiri, Ewo, Parepare Abongo, Eja Atoho. Ama ninyina ahyese dworobe enu enumre ena sare husemi esi ye no manfo wo no mo kire se enframa bia na no odin ebefa eja no ene yentempara so ne tretreye ema adan ahodo a na ebembembembe no manfo eja pade ye wo hode ninyina ahye ayefro bi kura wo mo kura boabo wo mo ho no wo makwakọ ware niema ahodo bi a wo mo de kwakọ ya ware ninyina eyade se eja atomu amadodo no ahye o manfo bi a ete empotam ho e de adesrede eto aban anim se dia ato wo mo no ano odin enti mpenifo meye wo momoa ya no wadi nyina yinema yo ho aduane so wo ho ntoma de be hye nyina e wo ho nyina yesika e wo ho ya to adie amaria ho ebe afro nyina ya din ye bebe ebe dakura yo ni de be hye ntoma baku de ya hya no ono kwa na aka baku kura nka nyina de no nyina na hye akukura enni eda ye pa sho siramu ye ni bebe ebeda mumbwe akano mumbwe na jona mizemu no atija ai pro na ya noma ene kishinu mimi adani sisiano mimi na omaticha imanu afa janu abana mimi na atija mimi fe bemba pia ni ho sisiano empabwa akoda influencer matono matuho nini na adija demu fo nini na adija nini na nipa adeni ho ni aduane sesi ase na ebe ne akoda ba ko akakara na undi jaso nzi ami kunu ni ho atuko nini aduane ba bia ya be tadie nini na antuma wei eye parepare abongo omanfo ni bia ete honom e na ote se wo mode wo nsem atudwa no enu achi Owura Mohammed Bello ya wono nso ye kire se wono kora de ne niema hodo bi a ahye no enye asem kuma wono nso kasa kakra ya pedro ya hanu ejano asore kubera kwede mumbwa na nkira ba mumbwa tena adino afanya mumbwa adino aba masa ene mabere ene manyina ati sika wo bere nyina mponi na ati kubera kutifu yenda mumbwa ba obesa wuntura ejano kusihiti adosu emensa na abe inso bia so indiho egususu emensa na abe ka mp etira mumbwa Owura Mohammed Bello eka womo a womo ho akire womo ewo parepare abongo ye no no ewo Krachi East Mensinu emu otimantem asem ena wote se wode ne nsem etudwana amaniboyi yensentwani na ken ene de bae yeda so ewo oti region anaso oti mantem ho a na Ghana Police Service omo ye adwuma wo ho e de aba betu yenim se enre ya omo ye operation bi na operation ne se omo nenam e hwe se bibi esese ye de to law and order e ye adwuma na law and order e ye adwuma de ne se obi edi ne huni ene omo kwochi ka bi omo hwe na akode ammunition bi bebre ewum na omo bebre omo aso aso se ankrofo enu omo de kɔ hinti nipa mienu aka ho no ena ye chi wo mo na 66 seater MGI bar CB ana chance de ye AS 248-P emu na wo na omo do security checkpoint ewo nkwanta no eho ene yensa eto wo so wo mo sechi mu a ekohuhu be 750 live
kill cartridges bi no ya conceal no as ye dey share black polythene bag mu e na shemu ne amoa no na be 250 rounds ammunition so na e bi ka ho na no so na be 3 boxes na esi wo miensa a boxes ni nyina no na bi wo mu de to so mienu no de frɛ no ebrofo kasam separate operation no wo mo sa twa wo mo sa akɔ ba bi kodi djuma wo mo hu se no de na police fo ne asrafo na ye adwuma bom eno so mo kɔ container bi 125 AA cartridges na bi wo mu and 125 BB cartridges no so na bi wo mu eti no so motorbike bi and wo mu chase ya and wo mo kochi enti sans crofo ya chi wo mu nyina no sabre police force wo mo ya sem mu hwehwe mu na de wo mu bia nso wo mo de atompanifo anim aposifo ensemu anya egusu ayegina na wo mo ene na kwokofo aka wo mo tam asiani wo mo kopie mu e won kran pumpuni mantamu afa ba bia wo mo dwumadi a wo mo di ahye so se wo mo asabi wo mo di nuboni hudwa ene wo mo de wo mo etimi efa sebu akwan so na wonom eye niema bia ne nyina afa enuboni ho no wo mo akiri wo mo nyina na wo mo se enkran wo mo kwa ba bi etise akesema no wo mo ekodome kwa benya afei wo mo ewo miaya bi awon kran ya wo mo a hide ya nuboni hudwa wo mo timi ton bie emamrante kwa ne tobi no credit gu wo mani so wo mo na ma no mani so ayi wo mo si wantan wo mo koto wa jai echeso woda fam watietia no so wanu mu kire mu si wo mani abresa krodom wo mo wie nkran no anso hwa o ene wo mo kopie mu woti mantam nso bia bia no de alavanyo wo mo kire mu si ahwo so wo mo ko kire adehie no ebi ya wo mo edoso nti enkran ene oti ene wo mo akwakwa di sa adwuman na nakokofo sei wo mo ka kire adehie asabi wo mo di nuboni hudwa e wo man mu si wo mo nyina yie na sede wo mani abre no udi si wo mo di betwa bia ya wo hye bia wo mo ba ho sansa wo mo ni posi adwuma ko na ka wo mo tamasi ani ena wo no mo etu sa na mo yi enti obi bia da enso ni yie wo ya brantie wo ya ketesia enso na nuboni wo ye bi ho adwuma wo so ya no ahwo ho yie na nakokofo sei ye ba so wo ensemfoforo emu no osoafo a wo hye ema ne mema nkoda eho bambo ensem so onmonyamfo Dr. Agnes na momolate woni adwadifo ya wo mdu omdwuma e wo Makola Market Shop A eni shop B ko hia ya eye mampani eho kani na chese first lady ya woda o man Ghana no ye ma Melody na Mahama na wosoma no se watetetete nia EKOSUA ma adwadifo no kura bi adwalai se wo mo ye kire de akire mpenifo se wo matesa ban se wo ba be ye redevelopment bi na sa redevelopment no wo mo de wo mu ntia na emom no se ade e betimi ama wo ma no aduane abo mo de enya de se wo mbetwe ama ban ne kura enu nti na Agnes na momolate ene wo mu kohia ya eye ma Melody na Mahama ene soma no na wokoye no wode to adwadifo nanimu se sabe enya de se aban ebeye boapayo se wo beyi obi anu aduane e de afiri nanum na sa redevelopment na hu hia se ekoso pa se de beya adwuma na wo moye e wo mpatem wo Makola ho no ye betimi ama ho no mo aye kra be hye nenso enya de se aban e betimi etu na mo bi sa wa bra adwadifo ne mpanifo eda no ye ne wo mu nkodi nkomo ne yenhyenhyehye ya wo ne begu akwan mu a wo mo nso e betimi abo mo na adwuma na wo moye no makoso aye enti wa hye wo mo ba hye wo mu nkran se bibie ni a wo mo ebe hye kwa papa ebe aban na sabo adwadifo no enko wiase na nyade so obi ho beche no e wo kwan bia so ne nsam a wode tu dwane bi ni I came to meet the leadership of those affected redevelopment of Makola Shop A and B. So I want to thank them for making themselves available for this discussion. I came here on the instructions of our mother, Her Excellency Mrs. Nordina Mahama. If you had heard from the clip, the women were calling on her to show empathy. And being the mother she is, she asked that I come here to listen to them and then see the best way forward. Obviously, you would have seen that in all the development agenda of His Excellency John Dramani Mahama, development is undertaken with a human face. These are concerns that we hope to address. As we are here, the case is in court, and the issues have not been addressed so far. I have spoken to both sides. Coming here, I've had the opportunity to listen to the leadership as well. The market men and women are not against the redevelopment of this place. Enwachi enwode adesrede tu adwadifo no animu se efri se asemi bae no nkrofo bebre na se be keka nsem a enimu e wa abonten ebi kura kirem se shops no ya tonton e de ama nkrofo ene ensem ahodo bebre no wo se
enya de aban ebetu anamo bi wa bra womo emmo adwadifo no empenifo amane enti meya ya oda enkranmantem no ano womo nyina ye kasai na watwe mu meeting ahodo bebre no abekoso sede be ya won behwe kwan pa womo de sa asem no ebefa so. However, they are looking at how it can be done such that they will not lose their livelihoods. And so that is of concern to the state as well. Once we have the common ground, it's easier to move on from there. And with the compassion that we have and the way we have commenced our work so far, we are going to engage or re-engage because there have been a series of meetings leading to this. And with the lessons learned from the previous engagement and today's sitting, we are going to do more than just bring people together. We want to be sure these are real stakeholders who have shops, if it is even possible to identify the shops. Then when they sit down and take decisions, those decisions will be binding on them. And then the mayor can also have the free hand to go ahead and develop this place. Ene ya ekotie ye ayonmunyamfo Dr. Agnes Namumu Lati wono ene yesoafo wo hwe emane mema nkoda ehu bambo ensem so na wote se woni yamane boni na opon chichiku edi nkomoyi. The New Patriotic Party amanyeku ne yedi omwachi polling station elections a ekoso no na sabre yegina kwada so ba wo bedu adaworoma kwada so constituency na ebepiem se polling station election no NPP fo bi se wo mo ekoho Emma ho ye beja kakra fi so mo se mpanifo ni bi voter register no a ye begina so de ato aba no o mo awure ma forum na se de ye frɛ no manipulation no ebi akoso eti grounds ho no de course de na nye kura ebi mu se an wo mu din ne niema ye yi afrim ene ye de ebi mu de aba behyem eti obi e kanade ekoya ma e ka de nanka wo be se e ka to na bro nanka de sakasaka ne huro ye mu odin e bai. Na aggrieved party members womo dia to NPP national executives anim so womo mrem na womo ma ba bi esese ye de to no yemfanto pepepe na de ye friend say ye to aba emu da ho awia bom transparent elections no womo so anya bi e wo kwada so ene ne potamo NPP kwada so constituency on the forms by say enkofa forms na ya pre delegates ayibi yakofa form yakọ vetting mo say ya qualify or vetting the entrance e beto aba ene etina na djube no so ne tcs no beto aba no wotwe anopa police stations ne ye 13 tie are anopa 8 o de ma ye ya twen o mo ambedu na ekobo 10 tie beto aba ye beto 7 say nya group e center wa ha no ab eno mo free ab no ti de mo sha say e no mo bodi no ye ma me assembly woman okroma ofa form akọ vetting ye bodi dia ni dia film ani ase de na ni din nim tie ntiase ma abato no ba bie no e be koso de na ye no kroma se o ma yi ni pan ba ko sa de ye ntiase abato na ma so KWOFIE tano so ba se sa na e koso ho ke dia bobi ko sister ba ko se ye yi wona bo di film e ma ono kura to kunkuma wona bo so mfa nkyekere ne wure nti so wona bo mpa o modua no na bo so o modua bi ya ye nyi ne dia mfidimu me wo hobi wo mo ka kire na bo se wo wona bo yi nim se unhu ne mase wadi nkunim nti sempanyimfo nhwe no manfo mo na nsi fom de a ene opposition no ye betena wa afibie dra ye MP no otwi ye condemn as assembly member won pemenim aye hwenti me fa forms me fele ko me ko betin me ye bibia e bedu se e beto aba me na me diri mi enu nti akosoa mam sige we ene da ho no nti MPP fo na apusu wo mo ho kwada so no a o makasa de afa ho asompa kase bo yense nkyironi a o wansantema ntemo ba wa bedu watintim e de aba bedan ye abusia ba wa bedu di be free kwabri East District ya no so asante emantemu Kenya se e de aba na wade hye wo mo Kenya se kire mu se wo mo samso bridge bia eno no eboa wo mo serve between communities bia eno no eba ne kua edwadie ene asukufo a wo mo kwaje ntete ye nyina no wo mo kire mu se ehu ni suro e de aba wo mo se bridge no enye atete apro apansam na wone assembly member anase wone unit committee chairman ya wono owan potem ne owusu ede ne yansem etudwa na food bridge ya meka wasem ya dia hiye agia kesikasi oye abiadem enkwara enam ho efaso ba kunu ha no mostly no eho no fiba but enso emina se pe na yem chiche ko se ne ho ni sitie no na se aban ada penso no ya tu na mo ya delete reminder the first the last day ko ya wa ya se no
honorable former MC and CC there almost the share budget here to the big station and bands and say MC the unfriendly demand and to the next say MC awaba mo dia man and mera because the person you be see say na hona fina na you to na mo as a ye betini su na ye bitu amana mo abe dia ebe hajre besre say we ja virgin food virgin particular ya dia pa yo kese mayen yo ha ke so ma awofo no a etiti ni na no ho nyina na fe so e tuba bi yo similar project ni ho yo no so tuba before so momodia se wo openi wakasa ye unit committee chairman Owura Daniel Owusu wone yensem twani ba wabedu ne kasa inti adehye wo mo Kenya ase Kwabri East District no wo mo se wo mo Samso Bridge no enye empanimfo mra won sra be mu emeboa wo no Saranso ena omanfo a ete bosie ewo afigya Kwabri South mensinu emu wo mo de wo mo si da hyirem sanse na wotwe mu ene amane boni ba wabedu ebebo wo mo amane se wo mo da so da sumu ni nyina ne se transformer kese ya esi ho no mo ebo amanyinam no etimi ya adwuma transformer no asei ene omanfo no besu ye pa de kire sompa kase nyame adom se sompa de ye ka empanifo tie enti ye beka na wotwe mu no eni se enura bawa etoma ne ye se transformer no wo ma be fixe foforo wo ho enti se omanfo a ewo empotem ho de obia nyankane ya wode ye adwuma wo mo ye bodwabodwa obia wode kane ye adwuma mo pam ade etifo ene ne keka ho nyina obia nyankane ya wo mo de ye adwuma enti no wo mo da so mpaka se ase ye pa se wo mo de wo makosem ebeto ye nim no yenso ye bomu ema empenifo etie na wabra ye beso nkane no ede ma wo mo no ensem a womo de to ya mani boni ba wa bedu anim no ebini pa ne se omo ye posto ha munye manyina asai bia ne wa wafa krokra ti omi di mu ya pa na ya omo ya ye duru ha na ye bisame kania no enso me se de mi mompae de be ye nanso se de ne ma no de asai wi ya so kania no ye so kania no a ya han ba yo no enyina ye ne aje bread mi ande de ha be ba nsamo ba ha ne be twetwe nkomo na mo de tum ya dawo ma o ma be dina so aya ma mi se enfaso bebre na dia be fite nyango pokra no wato nso kra gusu kra sa ma ye aboaye pa ma boaye ma se ye ma no o ma ho keka no so ekos ye djuba so se e ha ase no na o ma ha ase o mo toto kakara ma ye sempen fo se ma ha no ba ye no ama bebre adwade kra no o ma no mo so o mo ye coaster no tie sempen fo se mra abai de esra mo mmadi nyina so ma ye ne so nya bi amwa manu wo school wei ayo manfo a etebosie ewo afigya Kwabri South District ewo asantemantemu ena yete wo monken yeto akase bono so SOMPA 106.5 FM Accra na yedru na Numba North Municipality wo Northern Region wo mo so ha wo modi aba bedan SOMPA kase boni yese SOMPA fo enye se bia de ekoso wa santemantemu de ekoso won kran de ekoso Eastern Region Western Region kwa na enim say yenso ye one northern part of the country no ye de how to manimu a mobebo hu da wuru pa wo masam ne se efri mfie miensa ba emfie nan ni ensuo nto enyina so yie ensuo na ye se kafrika cho eto kakra na ejai saa eti amane ma bi omudua wo ho di firi ho bad bi te se bayere eburo enkate ena nkuruma akano papa fi se nsuo ni nkoyie eti omo se ewiemu adry ankasa ama na Numba North Municipality one northern part of the country eti omo asem omo dia to dwane se omo besre mpanifo mre mo nim de ebeye na omo pese obi ya hu se mo hu se bayere boa ye den a na bayere na efri na Numba eba na emma mo hu se buro boa ye den a nsuo na entoni ntie bi mma mo hu se nkate na ye kakra bi a na Numba fo ama ne hunu ntia enna se wo kona se nkruma na no mesi pese me ye nkruma stew ibi ye nkruma baako 5 for yes 10 cedis na me say nkruma no say ma me 5 cedis sa wanya na say nkruma no baako ye 2 cedis anu ohye nkruma boa ye de ma say wo ye nkruma stew kura say de obayen say wo ye abenkwa na say nkatenkwan a na wa ye nkruma na fia bi na de asi nchen wo ya no watam wa de eno na mpanifo e de sansemi atudwa na wo mo so de ato SOMPA kase ebo anim. Yeah, for the fact that the season is something that one cannot measure.
then it means that those who found eligible will get healed. They used to be talking calamity. People thought it was a foreign thing. Now it has come really to everybody to see. You can see around. The weather is so dry that yams cannot sprout. And if it doesn't germinate now, what happens is that many of them will get rotten. We are for any yeti ye nanumba adishye a womo ewo northern part of the country womo ene kasa ye chire mu se empanifo nhwe na wo hawo ne abedidie na aba no womo nsiesie fi se ensuo e de wo hawo ensuo na emma no e de wo hawo bebre aba meka wo se sompa kasebo ena wutie fi sompa 106.5 FM akra ye de se ma time heba mixture eduro no na wunya eduro no a malaria ebetumi etuase wonu moto na se aduane nya wo de honam taaye wo ya eduro a ye kamfa mo awie eye time heba mixture TIME papa say malaria no minim mosquitoes no maba foforo na so mu ade mu wo mu ho kra babia wo mu wura babia mu wura asore dem kra mu wura ho tokro bie mu wo tu ya na yakaw eti won so you ready you strategic never time heba mixture dro ni si center table so eti won mu a sa anopheles mosquito wo ba no ha adwene no na won so wabre na se time heba mixture dro no ama wo mu no ato wo ntimi nidi wo ho nam ye wo ya no sa wo hawo ne ko time heba mixture dro na ma se wuda wutimi defise no mre wonnum wie na wuda woda wonhwe wachi wonhwe bonkum wonhwe nifa eye time heba mixture dro nti Fred Dr. Tafrija an na nadi no brana ha maja no eye 0244417669 0244417669 Hajia special local foods wasi duaduane papa no wanya kwatenten etu dia ne se obefre 0246359921 0246359921 if you say aduane bi ti se local soups no ene banku with tilapia okro soup tozafi wache jollof fried rice konkonte apreprensa eye kama pa Hajia special local food si anopa na wochi ekosi enumre na wochi apemu no ye adwuma Facebook TikTok unyabo Hajia special local foods a wo be hu no enema delivery guy nye busy ana hacho atomic kwan so friend no en 024 63 59921 024 63 59921 yedidi ensuo beboso ensuo de obi enim say ye kasa natural mineral water abudu nsuo papa bia wonum de gu bosoa wutimi se woni padua no wanye na bro kasa natural mineral water eno no it will wedding wo party ayie bottled water sachet dispensers ahodo no ejina mu ankasa kasa natural mineral water nie ensu papa nie ensu a eho tie ensu kroje eyanum bi wo kwa ayie obi na wotweda na wo pensu akwakoja no a eye kasa natural mineral water Casaloma Ventures Adaroma Taifa ubehu no kasa natural mineral water Bok Hospital echi ho fra wo musesi a 020 6469 020-6469-430 na udem sompa kasebo na wutie fre sompa 106.5 FM Accra. Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Time ba me hye ya me kan se yi ba kwin. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time ba me hye esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofani nyina. Time ba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time ba mixture. Enya enunku de nanum oto a wontimi ani die no. Time ba mixture duro no ena yema wo. Oba a wofa afuo de wo ma akwada no fo. Ene akwada wonni fie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anuma. Hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enru dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso wo na akọ junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Ayo set time no TIME time herbal
herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA age adwadwen nkratwe yi atu defense clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni faso wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo mu ye sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Kwambo. Onyakupundi for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupon Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you SOMPA First Service. Our Homahe, a new TV program keke, a bra or so near Sasishia, a bro Nyankupon Kasa Chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Trawo Home Hoda, a Yajuada Kusi, if Yadanopa, Anopano Nunkusi, Anopanunsia. Fawudani na Sheradensa, na Erade Beye. TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yadasi kwa kwewe kasia no ewo bi mai so na sabria me no kasei Nigeria minor and afe United States of America womo asojafo womo ani edakotomo jam ni nyina ne se arehosemi esi enam so ama breachie abona senior Islamic State wanom commander ya wono eba no empanimfo a wamo omodada ano ni nyina na globally no yebeka se owura yi wadimu entintimai pa wo yekese kora echen wamu enyina abu barrel munuki wono ene yeka na semi wamu kiremu se etuo akasa no ema wetina nanam ensiedo ewo Lake Chad wamo asase bia no eben honom baby na empanimfo ekiremu no wamo se wamo susu se uhwemu a ase Boko Haram fo no ena wamo asanso ataki bio enam so ema eye Abdul Bari al Muniki weti nananom ensiadu na empanimfo krata wamo de ba ye no 2023 wamo bo mama ne se owura Donald Trump kura ene Washington DC wamo bo owura yi abaso ewa adwumaso a wo bo enam 2018 no ekwan ya wo fa so eboaye ema esuku ema ya na ye cheche wanum sie no wotimi rescue wanum nyina ema sa suban no anase ne ya na ekoso no wamo etimi tu ase efrafa ho na ne nyina mu no Nigeria wamo president Bola Tinubu wono so aka sempapa ede afa owura yi ho a akwaye awreho sempa na wohwemu a sede wanum kiremu se wamo Nigeria Chad Niger ena abtututu yi esa kasa ya Abdul yi wono so wati nananom ense do akwaye awreho sem na ne nyina mu no empanimfo abomu amane se Nigeria military no ene US military no wamo kokodene sede be ya de sisi wa afa ho no wamo ebetumi asano kasebo no si na ensema yede esommo ene edai didi makote bi ene se World Health Organization edi ababonten sampa Ebola yare no amanemu so ewo Democratic Republic of Congo ni nyina no wachire mu yedane eni de ma FDA adwumakuo no atu Ghana fo nyina fo se chofi no eyade se srade ewo mu no do so boro so emmoa ema pomden ho nsam enkoyi enti omanfo enya hweye ewo ho
Edom kuma wo mrahye bedwemba no dahini osahene honorable Alexander Kwabena Afenyoma Kense NDC fo emfa hono de omo beye omo ntimi nka Ghana fo ano entum na omo kasabo no nso omo nka nhye ekwan bia so the culture of silence no yensoso Onanyafo Kwabena minta kando de atudwa se anesefo be se 100,000 na wase yefa wonom enso omo bi reporter na ni na jame ebi mu kasa ye scam wo se anya scam na mom omo fa nipa be se 8,000 ya enche wode ho krata ebepi monte Ejashishie bi akoso ewo parepare abongo eno ewo krachi is mensin mu woti mantemu eno anajo namso ama fulani community ahodo bi eja asai wo majapade bebre ensempi kan we no mu ne de somu sekase bo free SOMPA 1 bebre ensempi kan we no mu ne de somu sekase bo free SOMPA 106.5 FM Accra 06.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esomu awie eyeme die nyame ehye ye ne de kasebo yi esomu awie eyeme die nyame ehye no akosua ago aboagye obetimi so afemi akosua nhira meneme adult children abena badu adepa KWOFIE enafe ADWOA ASARE yadamu nyina se ama mu anitia adehye na kasebo no efri SOMPA 106.5 FM Accra no efa ya affiliate ahodo Ghana hafa na baabia ne amanone sara nso ne yetena sie eye time herbal mixture eti de dro papa womo eneso ya senafe hajia special local food nso sebra na beje lunch no honom kasa natural mineral water eni nsupa ye kanfo ede ama wewe koso amu afidie no ena SOMPA 106.5 FM Accra.